na crime officer be catch any say report na what be na ade echi be report most of the times no ebia obi na be sign assurity amano nti wo hia na obe fresh surety no ana obe ma surety na so ate say akwasi police force omu hia nti ko report ana obe free nipa na obeba we aya ASP apiadankwa na what ne kasa ne ba wie ye no eno so ade ba ku bia no de wanka kra nyankopon kra empene no wo so ba ne mpotem ho a ba bia wo no wodi prosipani Bruno East mantam no mu no one more ho no wo mo nsoso bone so eno nti wo mu si obi di bone pe tempestuously na wan afre police fo mo ho amomra na obi peso obi kura bonu tim so peso di bone wo se wo hwese ne wo manfo no se pa wo mo ni police atran kase ne nyina mpo ene ba bia police fo wo nyina no wo mo ka mo bom se be yo mbetu abone fo samase a wo mo sa ba so bo pa. Police, community policing, and I be strengthening more than even the previous year. Cap community police said senior timamufuo ebisi edi ababaye na ye nyina ya fasa akwan so edi aboye ho ban bi mesre timamufuo se police for se bi yenye magicians ana yenye abayifo na BBC a yetimi eti ya offices ni ye wokwan so a yetimi ehu said maybe moye boa police mo my information na yeso yedi di edwuma no am say police edwuma no sa anetie mo boa yen a ana yetimi nya information yetimi abo mo so mo ho ban hwehwemu a se nipa wo mu di sa abone nyina ye ne wo mu anetiti efie mu ye mpatam ne ye mantam so nti ye besre se de bia mo ye no mo hu se bibi ikoso na is of suspicious in nature na mo yi prosi asutre na mekansi so na ma hye bon so se bi se ube yi prosi asutre a identity de ye mfa ntodwa ye bebo wo ho ban se dia wei aye ASP apiadankwa wano ana aye penia wo hwe kire se Bruno East regional commander edema atran kase no na wani amane boni sofu mami otutu atuo the shooting shooter woman SOMPA 106.5 ewotachima wani ne boss ankomo yi na ebusia owie ye oyukwa ba chirikehire otutu atuo odaso ginemu na osi oni panimfo atwetwe nkomo na empanimfo a wonom eduwam dwuma ewo ebono epoye mantamu eba no ahonidie afei no eba no apomudimu nsemu a wonom a womote ase yi a womodi hu dwuma ewo mpotamo no wone womo adi nkomo na Bruno East Regional Health Promotional Officer Ora Apia Rubin wane no twetwe nkomo no wotire mu se ni de hamatan ne de mu pompo yawuram san se yenya wura opepon ni mu bana behuane se eniema hyase adane obehuane se petimi si dry na emfutro ahyase ba ene ewuka se ni na amena se na ewo na wano ho wo na wano papai wo 19 na papai na ho aye sako na ho aye fuse na wachire mu se wamwa sabi wanum enshada ehu dryness ne sa ne se ebia wa obu ha yesi oily skin enti wo no epane ba sa na enshada papai ho monta num suo bebre wuhu su aya num suo na boawo na yade pa ya etimi eti atese cerebrospinal meningitis wasesa yade ehyew ene deba na mmom se uyetimamuni na hu so ho ba bi dodo u ba bi apai yade bi afoforo wa aya emempentem enkwa drugstore na asabia ya ye edu na wu nkotwa duro bi aya afakwa ya asabia ne nhyew Sabre se nyina nim no eye pebre so esia ya na ehyew mfuturu ena ade a edi akuse pa e wo nipa dada dwumadi mu di sabre de settlement so ne se wo ho a yade a chaba pebre wo ye komu ha no CSM and bro pre cerebrospinal meningitis yade a eso kon no aso si brebon no pebre se ne esi temprepi no so ya na ne so ehyew pi no eta ede eba enti no ye be se bi akronfo ti this time kra no wo dada mu no obi mpoma na usuru no matter what ayapomodin ne dikan dikan no ye mobodin se ba bia ewu bia no ye ma mprema emfa ho ba bia nipa ba pieso mayenta enko ho bebre enhwe se betiti ye ntamu na mo pieso bebre no e be firi ho de tosu bi ma eboa pa pomodin se mu bre bia se ye zuto bre pebre ana se bre bia no se ese bra no ye ma ensa hohoro dikan enye ensa hohoro keke na mom sa hohoro a ye hohoro no wo ensu a etna se a ye bra de se mina aka ho tuhwe mu da de pepe se ya de bebre a ebo na mprepi su na de ba kwa ya na eta ha ne se yo ho na se hu bibi ba biduye na entun na mo enko aspiti enti broni beka se wash your hands under running water
na chese nsu edi mirika pa ubetimi so am obi ahwe agu so na etimi aboa mansa hohoro na edi mu ne krakra mu no na oru apia se obetoto asrada Ghana adehye buno apoye emantem adehye ya oye ni ehuni to so bi mu so no ahonedie so ade a esombo pa bra no ye se ye mpotamu ye fie mu ye dan mu ye niema ye hye na ye nipa bia na ahonedie so ni kan mayen etimi niema we nyina na megidi se beboa ye ma saa bia ye omi ne ko animu no apamodi ye bo ho ban no betimi asipi asika Apia Rubin wano oye promotional officer edema eya pomodi adwumaku eno no ewo ebuno epoye emansemo eno ne yamani boni o oyekọ ba chirikehiri osofam otutu atu edi nkomoyi ye ka pomdi nsemi ma memfa nko endpoint homeopathy clinic na menkwaje apomdi ni bi mfa ma o sanse won hu se fitinurade ba nyina ne se me ka apomdi ho nsem a ya na me wani bire mu pa ma hweye na utira nkopema de no sanse utiri pempe ni nyina je se ukọ endpoint homeopathy clinic wasem na meken ti hapa na ode no no nyabotre eyewa ai ko endpoint homeopathy clinic endpoint homeopathy clinic ahwana udru ho so betimi aka se I'm free hwe ode no wakwaye bema sa woni oba tu kwan Babro kra se ema wamu emre enti yenkrakra wamu kakra saa na woni oba kwa akwantuo mekan empanimfo no temase enkwada no de montom bo ase ansa munyina mbeduru ho na woni oba kwa akwantuo na wuduru kwan mu nura na meka kire fa ne se Easter aso ye kwakwawu na ye afro bepo uduru nkokwa ase ho a wo wagya na si wo so no nkwan afro bepo no oba da akọ mesra fa ne kwadu na san fa ne bra eno na kyese wa ye adwuma no wa ye oba ade so adwuma Yom so betumi aya just ko endpoint homeopathy clinic eya mema nkomo me kan mema na tiase ma no so gi me mo apiafo me pa chopa ma nyina gi obi baba nyesa na ko baba ye hichi nyesa nkwande eya sotoro sansa wa gine no wan hwe yi a wan kasa no asamba to pa awo na mma wawade no mu a monko endpoint homeopathy clinic ehwa na oduru ho a ye ba ma oba ne bia to na so be ma o prostate ho ha waka ho asama kosisen se wunya nkan ya entwan me meka se wanya prostate enlargement eno saade ne meti be ha me pa wo bere ko medical atwa kwan se ko endpoint homeopathy clinic na kwaje ayarehwe wankwa ebe ha me tumirika konkran he ya share signboard spinter road asem na meken won butu ho afemu amu Kumase nso eya amfo ni nche mu akrono mabo hia ewo Kumase no eho no wo ya wo mo ema amanfo ayarehwe pa o saabo na afi wo brabo ne wontini mu hawo bia wo mu bia no kwa won betenetene ne kama na wo mo san wo physiotherapist ba bia dompe na africhi akodi bia no won betenetene ne kama e de aba na massage ne nso ya ye ne kama e de amawo ye numbers ne 0244 867 068 and 0274 234 321 o friend ya ye beje so na ye ne wo abo enkomo no kama pa na ukọ endpoint ba na wanya ahoden ya wa wode baba ya aduane ade ne mesrew mempe so obesan ya de bio wampe ade papa wode ye waduane no a ubeto nkoso na wakwa asan be yare ebe ha me pa me kanfo onga e de amawo hwe na no ne ne adokitafo ne di nkonom kan se mema kora no asese wo mo ati aphrodisiac so e da awre ya da bia no am ne nam no e ya na spices yi ka ho bio sanse amanfo nkoso spices na wo mu di no ehojo mema enu nti wo kompam wo pese wo impress wo ba no no na aphrodisiac so me pa cho sa de no ya twam emema hojo ntam enu nti ne yase menkoto nkoso no di onga eno na ya papa wo de ye aduane nia wo de ye bia sa wo de steam na mo de ye bibia hyeto na wo ye eye onga eno na ye mema ne ye pe sa de kro na wo de ye aduane ankoda nso timi dibi ye de nka se mpanifo ne mpanifo nko ade nkoda nyina timi dibi eno nti ene fa onga ye aduane no na bibia anya fine eye promise do fo wo mo no mo de aba ya enye na ewo eye dwam eni dwam anso ba bia na mo ye aduane wi a ensu a obenom no eye aye kasa natural mineral water no sansuo ni bi eye papa yen yeti hei abake kasa otin so kan se doctor ne se ya wa monta no munsuo bebre ya no munsuo ensuo na wo no ma no we show skin ne dia ma wo no eya kasa na kira minu awata nkomi nim anu nti wonomu a eboa nipadua no ema nipadua ne jan na so pa dwumadie bia awudi a wo hia nsuo wase no ensuo so de ne yete anu nti ya no obode no ape kasa na kira minu awata CASA kasa na kira minu awata kasa Loma Ventures wo mo na di nsuo ba ye ya enya na wo mo taifa back hospital na chi ho a wo mo number is 0206 469 430 and 0303 965 780 na oni yen abo enkomo ye kan we bi se he
munya ne amokano na me mu ato me mfa duane nye hwe to mirika ko pharmacy herbal shop bi e ben wo na kwapɛ time ni bito time herbal mixture wonom time wa wankasa no timu sampa malaria na eba wabɔ ne bongarat pra waposo ye oya no wabɔ ne bongarat afei wanumu ato a aduane eto wanumu a ase bonyono ena da wanumu no mesraw ebeyi ni nyina de afiri ho pharmacy herbal shops nyina mu enye na wo a wo pɛ dodo na batu aton ne numbers na phrase si ya na wo penchire mu bia 0244 417 669 0244 417 669 na one mpani abonkomo ne mom hye ne nso enya mopemfo oba wo makoda nufo na akoda wo nya mfinhia no edu emienu wo bia aka bia no ebetumi anombi afa ye nto ansem no so na ye kwa America ye kwei ye kwa Ghana kane foto samfo a na wo Ghana ha sei Kenneth na ya kuntunkun ko foriata sei empani se obofo wone ne ne nam eho apaso efi na watwetwa mu a wono mo chi nu ene ne nsem na bebre sa ye onum ka bajamelo na eno ena deputy attorney general Dr. Justice Sremsai wode atodwa no wacha se he Ghana fo bebre no amdo mani ahwe extradition process no se kwan a ye fa so a ye trade na fi America edna bedu Ghana ha no nye no nko na no woni ye na no mo ye ne ma bebre wachire mu sei. When it comes to fugitive of justice or fugitive from justice, the person who is running away from justice, the fundamental rule when it comes to two states dealing with each other is that no person, apart from citizens, no person has the right to remain in another person's country. And extradition, that's the process of extradition that we know as a result of extradition treaty, is not the only way that a person will be removed from one country and surrendered to another country. So we need to draw two lines here. The formal extradition process and other ways of getting a fugitive to come back home, other lawful ways of getting a fugitive to come back home. What we have been dealing with over the period has been more focused on what? Extradition. But there are other ways of getting a fugitive to arrive in the country. We have been doing our best to ensure that anyone who has run away from accountability and justice is brought to book. Obi a wadwane se waba begina mrana no bia no yen ya kan asi esi animu si abetwe naba no ba face mra no we justice Dr. Sremsai na wo wie kura no no se kene for ya tansam no munhye da nim no no as at June 2025 no na US for revoke ne visa bo no akura no anim ana bio enye se bia wo munhye da nim ne chia no ho hwio na no so akire mu sei. As at June 2025, that's last year, his visa got revoked. I have seen statements from people who said the visa expired. It's not a question of expiration of visa. The information we have from authentic sources is that his visa was revoked in 2025, June 2025. So he's been living in America without a visa, let me put it that way, for all this while. That is the information we have. It is not everything I can put to you, but it is just surprising that we have information from people out there, some purporting to be formal information, which is completely contrary to what the reality is. Which is that visa did not expire. Visa got revoked. Enya ne visa na expire yo, a okọ renew. Onu ye revoke ne visa ne de da. Enti se ne amanfo se busumi edi anim na wie ya ho no e na ne visa ne bewu na den no ewo ne bukum se bewu sa abre no na so konkrata so a ya twam dendenden eno eye Justice Sremsai Dr. Kennedy ne ho wono na Deputy Attorney General ewo man Ghana mu Ebusua ya da so agire mu ewo kane no ya foto samfo ne nsem no nyamfo Kenneth kuntunkunu kuofori yata ne nsem na mu no na ebra Ghana de hia wanom esi Ghana nemo ewo United States of America ho wamuso munya nenti yese United Nations Immigration and Customs Enforcement wanam akire no na wase eja wanam nso ekọ na wamu nso hwehwemu kakra wanam beye ne bia ya wan betimi afa wamunsa ebeka eye ononyafo Kenneth ofori ata na wamonunu edi nkomo na eja ebia wamu betumi aboa no kakra na wanum so etimi aboa na niam bi mu a anka wanum aboa enso no opani oye ambassador wono ofri Ghana mu esi yanemo e United States owura Victor Emmanuel Smith waso woni mpanifo kodi nkomo mo koi wanum kwai ne afre ononyafo Kenneth kuntunkunu ko ofori ata wase hene ne ha wase mimpese mahumu nne mimpese mahumu china ansan so a mahumu nso kora no a na bia nyankopon ne me akasa no ne mbakasa mahumu agise ma lawyer fo ka ho ansa na matimi ahia mo na me ne mo adi nkomo enum no owura Victor Emmanuel Smith say dia wanum ye anka won betimi aye bia na nka ompese wo mu hu no se bia
bibi na nkɔ yie ɛna nam so ma wo bɛkye ne sanse wo mu siga na nyina na mu ɛna so yɛ Ghana ni de che konkon enti sɛ ne ho akɔdi sanse mɛsa no a na wasenka wo mu ba wo mu wa kakra na sɛ wanom ɛbɛ mu ɛbɛtimi bɛboa na sɛ wo ma bɛyɛ di ɔmbɛtimi bia na sɛ wo se ompene ɛne wo mu nhia gisa wa lawyer se ka ho ansa na wo mu ni wa hia dia Ghana embassy wanom so wo ma yɛ di ɔmbɛtimi ti yanka ma Ghana fo nyina nte sɛ emu obi nkasa ayin ya chi ononyafo Kenneth ofori atakora no embassy no no ɛwɔ United States ya Ghana de hia wo mu si anam ho no wo ma anya ho hwe wo mu se effort bia wo mu ameki enso no ononyafo Kenneth sɛ wo hu wo mu otum wo mu kwatena ba bi nwene wo mu wo no no de ne ho wo se wo ma wo betena America hɔ a ene ni opeso he na brabo bia eyo no asem Ghana embassy ne wo ho no wo mo mfa wo mo ho yegusu gina America hɔ a na yewie kase no hɔ a America fo wo no maka wo mo ho na sane me anu ofa Donald Kwaku Trump wo ye no wo se na no setiefo bɛkae a bɛyɛ sɛ na kakra ni ɛna nipa bonfo bi wo fa atuo eku SOMPA FM enye SOMPA America sojafo mienu esan ku civilian ba akosan kan ho eno nam so ema Kwaku Trump ye se Syria fo na ye sa de no won wo mo ta akiri eno nti se Syria fo wo mo gunman obi okita tu afri Syria eku America soja ni pa de ene e wo frefrent okwa na asa ne atro no kan mebusam kan no sabi mpradu asa bible no wo ya wonto sabi wo so okwasea na no de ntokwa ba na nasom frefre so tro eno nti tempestuously what in Tokwane Kwakoma Syria for Sans and 1 pen woman. And yet, another dreedy ba anopay muhono. One was a dat to bomb Bunibia with Syria, Hona, Bra Facebook, and Super I have some part 106.5 FM Accra. One of the jet fighters, aircraft on the Koy and Quanuti, Bakuye, F-15ES, Anukobi, A-10S, Ekoye, AC-130JS, Wakoye, MQ-9S, Wakoye, NFA, Jordan for one more jet fighter back where friend said F-16S. Woman in our Kobia, one more could jai bomb, could you cassia pan? Eddie a good Syria for so. Sunny and Namswa, one more Namsoma, one money pabako. Ebo Modia, Ekoku USA, one more side of women, no Sanku civilian Bakoka Hono. Now, Syria Honankasano, as I'm guessing, a free bra, a year president, a year Bashar al Assad, Nirijima, a woo year 2024. Wamu tu no free so kra o koye ema wo man no be she Ahmad al-Shara ne nsa no na ye so man no ase wa hyada adam pan ne ma hyada mfa yie ma no nti ne obi ape ene wo ye wo ho eno ne nam so a wo mo ne nam so akoku America fo a Donald Trump so se wo mo enku America ni baako ema man ne mfa no ho nti no enam so wakototo bombo e de agu Syria fo so we abusua we so e na ye gina na wiai kase no a ye de besom wo no ye de ne nyina asie wiai nsem wo ye de besom wo no na poso bie ene se odum judge mekwa wanom wan kran pumpini ematem se wanom anya ne ntem ese ja to chado na adehia wanom ebeboa ye fire stations makoma miensa ena beka wom kodum no nti bibia akoyi prosifo akasa e wo be conditions ye de ma amanfo ene anamon a prosifo tu e de fa amanfo be eli ho ye kwakwa tie hia ye no no wo ahafa no southwest cross ni bedwanem awrehosem ne se isakaba wane nkofo bi ako wane maboni twe wonanim ati nananom nsedo awrehosem pa na ye do ko America ye ko ye Kenneth nana ya kuntunkunu ko foriata ne nsem no eno na deputy attorney general kire se wonu ne visa no a wo manfo sa no wa kwa renew ne visa no ko renew na visa no kwa ne ya twam fiti last year na sansem na mu no na eye Ghana embassy no wa United States of America wanem so wo makwase kwamu kohia ononyafo Kenneth kuntunkunu ko foriata ene na kasa wo so wo hu wo mo ne wo hu wo mo kina obi ankwatena ne ba bi nwene ho ba ne sa no America fo wo mo do mo jet fighter na de akopie Syria amoma kwato tutuo ene ya bombo ahodo de agu Syria fo so se enanu a wo mo kun America soja fo mienu a civilian ba akoka homa na ya miensa no eho akatua ene wande ama won no ebusia na asem ni bi ka yenim ho ene owigina yeyi afasema ka de hye ba no yesi adwa ya beye e de esom wo na ansa na no endpoint homeopathy clinic wokita yemu onga ya promacid of wode aba wono so boye pia kasa natural mineral water nso nie time herbal mixture wono so boye nkama ema wode bre to yeso correct pa na
Yetra say e was SOMPA 106.5 FM so one cry no. Sabre ya mu no ukopie mu e was Santimantamu a. E SOMPA 93.1. Wono so agina mu correct. Ayiko 100.9 so Kumase hono a. Wono so bogum kama pa. Adamfo pa radio e wa France. Wono ma hin kro pare no mu. Wono so jigum. Ana afi SOMPA 101.1 e watakwa SOMPA 103.3 watakrade. SOMPA 106.1 watachiman SOMPA 98.9 wesunyane. SOMPA 90.7 e won kranza and afi SOMPA 101.3 eno e wodoma. Kingdom 106.1 e wa mankasim. Doma FM eno ye 100.9 wo mo bia mu sepo. Ya wo nyina agiti ebie kanehia ban radio so won kran kanehia ya wono so agigum wudi code na so ba bia radio fo nyina wo no SOMPA FM ginam sa belaba ya magaba kra afei Facebook and TikTok no SOMPA 106.5 FM Accra and YouTube near SOMPA FM Live www.sompaonline.com so ensemi dodo na no ya kruche ne kama e de akwagu a obetimi akwakenkan bie ya beje ebre ekenkan kase no ma obra na Sarfo kantanka wode na Facebook no so correct na bibia timi aye fine no mimi din SOMPA FM odoman kuma chia me obrempon na kwaku ampoma mini aba abena badu adepa kofi ya ma tiefo nyina moniti